oman adehye abusua nanam eni mpanimfo eye moa modehye nana abodu kodwo me de mo kɔ ene na mo akɔhwɛ mo nisu ade eye ya ye nua ya damfu ya de nyina ana dodo na afre ni Mr. Koku Jamfi ene de eje nya akɔ akodu sesi ano wono ene yedi na di asante achem agogo ba mu nyene a kyerese ne ahini a yedi agono no enye fadua grokra me de mo kɔ na mo amakɔhwɛ mo nisu ade
Praise the Lord. Pastor, Jesus. Number one, first of all, if you have a protocol, now it's a hand also bishop. Oh, I see. I cannot prove what a bishop is in the door. Bishop is our shoulder. You respect. Yeah, come on, you know, I'm trying to get Georgia. Yeah, What do you use? You would have to in the afternoon. Now, we will not be share. And you know, would just share one point and tea and a yard. I won't pay the would not have to move very much in the young to it. Yet the engagement is show inside. The BBR or a PI in the government. So I do what on ever soon, yes. And so she will be compared to the mankind. Teach you in pain, so I will be in. Now, watch your own, yeah, a year next, said a fatal. Like a number, I'm with you now, a course. And I was shooting from training and we used to do. Amen. Grazie, cosa prende? Salve, I'm not going to grazie. Mijani na nebi kongoni agumani chame ya ewo amania yeye munye yenina ye ba ye ofase ye kun ye dofo e bibia ene nana jamfia binti ene apampan edu foswe na yewo ni se mpanyinfoɔ se ɔdawuro tonton sansan yɛbɔ mu a na afei obiara pɛɛ n'aso etie asɛm a ɛreba na n'agyamfi yɛne ne na ɛwɔ ama na ne ha
nyinaa yɛ baa na paadie nanso bia no esi abɔnten bra a ne yi wɔ fie mpanimfoɔ sɛ ɛnkaka nka mu fika soɔ asa adrɛ nso ebu a yɛbɔ mu kuma nti na ne gya fi ɛyɛ ne nana ne ne wɔfa yɛfrɛ no nana boakye yi a ɔno na odi baanini no ɛna ɔdoma aguo ɛbɛfa a ɔprawa no ɛde ne kɔɔyɛ abusua nyinaa atwa hyia a yɛbaa yɛa ne sɛ asukɔ nnoma yi ɛna ɛsɛ yɛfa no yɛde kɔma ɔman yi sɛ ɛbɛyi ampa mmanom asomafoɔ tena ase yɛgye tom yɛgye ne so nsa yɛde ne bɛkyerɛ akyerɛ nso gye tom ɔman yi gye ne tom sɛdeɛ yɛde tena patam kakra asa na wɔsafrɛ mu nso ayɛ ayɛ ne nyinaa wie ɔyɛ nanabaamuhi a wɔkɔɔyɛ no yie owie ɛnɛ wɔsan aba n'akyi kakra wɔbɛtoa no paadie so na ɔde akɔ akɔyɛ biribi de aboa no adehyeɛ ne n'abusua ne ne man seesei ne tibia no asesa wɔfiri mmɔpɔma no mu ɔduru mpanimfoɔ agyie mu na sɛ yɛbɔ afu kwan na aduru nkwanta no a mmɔ ne yie a ɛne ɛwɔ a gyegyegyegye nti ɛnɛ deɛ wɔbɛdurɛ sɛ sɛ oyi ne ho adi ɛde kyerɛ n'adɔfo a mosomboɔ a mɔwɔ ha saa bere ɛma mu hunu sɛ saa bere yi wɔfiri mmɔpɔma no mu wɔaduru mpanimfoɔ atiberɛ ɛnɛ ntoa yi na yɛyɛ adeɛ bi a ɛti sɛ na sɛ yɛamɛto din ne yɛankyerɛ mu nneɛnti a ɛwɔ ha wokɔ koraa no bibisaa sɛ na adeɛ no a mokɔyɛ deɛ na mokɔyɛ ɛsɛ wɔ nanaba afiri asi so wɔ nante mu na nanaba afiri asi so wɔ yɛsi amanneɛ mu ɛsi yɛyɛ na obi a ɔha biara ɔno nso ahu biribi na wahyɛ no nso ɔkyerɛ wo hyia no a na n'ani deɛ kakra ɛsɛ no na ade ama sesei ɔsɔfo adaworo ma ɔtu yɛn ahyɛ nyankopɔn nsa yɛn deɛ amanneɛ deɛ yɛnsɛe no sɛnea kyerɛme wɔ ha yi pɛ biara so kyerɛme bɛgu nsa ɛgu nsa no wie a kyerɛme bɛyɛ amanneɛ kɔɔ dwom hei a ama obiara hu fei ɔba a na obiara hu sɛ yɛayɛ amanneɛ no adi aba ogyina ha kyerɛ sɛ no kyerɛti ma no sii yaa yɛgu nsa onyankopɔn bɛ yɛ mpɔ nsa wɔ mu asase yɛ mpɔ nyɛmmoa nsa nananom asoafoɔ nsamanfoɔ mo bɛgye nsa wɔ mu abusua ahodoɔ so a mo ne nananom di ne wɔhyia nso mo bɛgye nsa bi mu ɔkɔ abena nsa wɔ mu nsu hodoɔ ne ntahodoɔ a yɛne mo te amanɔne ha nso mo bɛgye nsa bi mu Dawudo tonton sansan asɛm no firi mu ba no bie pɛtie ɛhyia a yɛhyia ha yi ayɛ ɛnɛ nana kwakugyamfi ne da nti ɛne yɛhyia ha nana kwakugyamfi sɛdeɛ mekaa no na too din no ne nana boakye ɛna na ɔte ɛbɛn mu akonnwa so ɛne nnɛ akɔkora ɔkɔ ne nsamanfoɔ hɔ mpanimfoɔ sɛ aberɛ bu a yɛbɔ bi puma mu ɛna yɛde nana kwakugyamfi asi mpanimfoɔ anan mu ɔno nso amanane nɔteɛ sɛbea onipa aduane a nakɔkɔɔ na ɔfa yɛ aha yɛwɔ yi ɔman ma yɛhyia ha nyinaa yɛbaa napaadie ɛno nti nana ɔno nso ɔdi nipa ha na ɔde apoma kɔfie akɔyɛ biribi a sɛ sɛ wɔyɛ nananom bɛgye nsan bi na abɛni nkwa so o ɔman hini nkwa so agoman nkwa so o
Mao from Basso, Aboni Basso, a teacher from Basso, a school from Basso, and my from Basso, a peer from Basso, and I will be but in a consumer or Tinamoso or some Santini, or two for and Basso, Santiman Basso, Ghana Man Basso, and not to go to Nini, the pump for a year of mine, or also and Basso. And I know that she and I could be a finish day. Many a year can say, or my year, let us share a damn way. And when it was a travel share, now we are now ethnic Tania, Yaso. Now, to tell another we can be a kind of share. Mamma, the board, and a 100. Mamma, here or the muscle, a mouth for woman muscle. The man also, the Faso, the beer here about humanity. The beer here about humanity. And I know what I will know myself. I got some, because if you were in anyway, you be the here, Samuela, who may be saying, no more sooner than a part. I have a Robert, as she and two, and they were in Samuela. Only saying no. Not yet, not a year, I see a practical view, because if you walk on Ramano, I'm going to be a superman, anyone that can run will be a home talk. Now, money saying, and if you see a boat in Shabbat, a boat in Shabbat, the son will be the same to a teacher no work. But the other one, I put to be in Pamela. So I've been here, and councils by a degree. It's not an anonymous set. When I'm winning and you are now from the grass of you. And I have a growing so see if the others will be grass and Matama or some more bar. No one is a one to the muscle and making money and Pepper Sabasa. So far on fire, but yes, you create a bonsa. A champion good son. So the other one just said, yeah, at the body. Yes, I would not really have said, I'm standing there. I'm for daily media. Yes, I mean, as a fact, I don't make the same way. If I want to work, I don't want. And the issue of the family, the year, Professor Sam, and will be Johnson and Bishop. And I don't believe in the number of my trust. Near me, the year, which I can take your eye. We began to put up the and let Maybe I will follow.
afei Anamba. siesie ne ho na waba sɛ Tu ani ATM. adodoman ho bɛn ho wabɛtena se na kyerɛ sɛ amanneɛ bi a ɛwɔ hɔ no ɛnim ɛdama